Ante mantema hinkro Kumasi ye kujina brono e frane sa Adiembra. Omanfo bi e wo hodom ne nkruto bi e ka ho no sese de wano demo a wosu wo ha nyina ne se ensamso bi e wo ho ha amana donkodonko atwa nchen no e ha adwen pa wasise nsuo si fom no mahu ne se amana no emu baya na e baya ma kwan no so fakra no aye hu na kwa sante mantemo a Love FM ye nua be ma na boachi yadom ho no na abo ansem na no seye a ye de so. Enam sena sen nsuo ahyase eto ewukumase intino adane how dem adehia momro no bebre eso enam se de nsuo ne sifa esai wo mo akwanti adehia mo Adiembra ne nkroto ade wo mo kyerede a sese wo mo tiayem hyehyɛ mu pa isanse ensanso no mo fa so di won akoniaba no enam nsuo eto ye intino ensanso ne nyina adwuregu na dane owo afidie won semi ho no na boachi Adom ya wo no ebo amane di Free Love FM ebo anan kopia ho dokohunu ewo ho no mo no enie. But na yemienu ahade ndo ma ye awie ba ahade ne yeni contractor na oye ne se ne no ba be dia yeni na ye dan so enim se empanyimfo wa around a o munim se ekwan aye bibi se ehu nsuo to a chese etimi fa kwan ne nyina obi antimi entwam ye fie ni etimi yiri ba fie ka entimi mpie na feel no mo ye ne so enko deep enente ama se nsuo ni didi ase na anda bubububu saa no te ene de ha de bridge na ha wo ha pa ya yete yan de this radio se nka ban no embehwe na onye ni ye nte esre se nsuo betoy mo mbra ni manum ya ansa na nsuo na aba this radio no